asem no ara no di bo mi asi asem oh no di bo ni asi limo asana no di bo mi asi oh ano no me tu mi aye yeah asem no ara ano no di bo mi asi Monani free mo bone ho na mo mo su na onyankopon de mo bone be free mo sadia trono aka wo odifo Isaiah obini etim wo asra na so musiesia akwan marade mo mana timpong antene Mosha abonyina ma na mumre emepone nkoko nyina ase etu mi aye ayo mi na me lay Philip obeya mawate oh betu kami aye betu mi ayo betu ya papa na metia so brabon ka from da again oh sa kaloba hey asem no ara no di bo Oyachiri no okohunu tugini bia wo frɛ no Matthew Lewi sɛ ɔte pono ho wɔ atugye Dimachi Yesu onyankopon a ososoro no ba ede na wo perfumi ho nesra wo antwemaso na odin de sei edom ora nesra wo emfa yanko brunu mu ma yanko she
hemprako kuo no mu. Hey! Mosamra! Munyo! Na honhomfi no firi nipa no mu kɔhyɛ mprako no mu. Ikoya yini giant free cheko giant free ako Baby aboko bia bedi ochi. Fami kan ho ko. Kofi na ko kan de Onyankopɔn aya ma wo. Namo fanaye imrana pamanitu mo nanasi mo shiranidi wadi ota fonesu amaye mo nanasi Ekwekitua munsuro efise eye moja no fe se ode aheni no bema mo monton de amu nyina na momfa sika no ma ahiafo mompa nkotokuo a ense mfa na mompa japade ema mo ho wosoro baabi a esunhwan eho no wifo ntimi nwia na wewebua nso ntimi nse no na de ojapade wo no eho na wakoma nso wo Shiranidi wedi ota funesu amaye bonanase mo shiranidi amaye nyaye faudi ewie wamaye nyaye Ada na modita. Mon sorry. Na mo mpa yo na mo ankonso hwem. Oneso amaye. Mo nanaso. Mo siranidi. Wa amaye nya. Meadow, Namasumuye, Meadow, Meadow, Yamin.
Na wɔbɔ Yesu asɛnnua mu wɔ akorɔmfoɔ mmienu ntam de hyɛɛ deɛ na nkɔmhyɛfoɔ aka ato hɔ no ma. Wei deɛ ɛnyɛ nnipahono bi atadeɛ bi o. afei yɛmbɔ so yɛbi ka anti mu ma mekyerɛ wo ma yɛto aba Namasumuye medo medo nyami namasumuye miwe mini makuma nina bedo una uye mi banchre ore medo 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 namasumuye Na wɔde ntwerɛeɛ bi bɔɔ n'atifi a na wɔatwerɛ so sɛ wei ne Jewfoɔ hene no. Sɛ wo ne Judafoɔ hene no a gye wo ho ma yɛnhwɛ. Meadow, meadow, meadow.